Yesu kase wo mo pa fanse su mo ma so no ba ti no ba homa awo mo no I tell you some now she can't no sentence of Jesus Christ is 100%. Amaudi eya ope no man so ya sebi gani penyina na nya ne sade amene umienu ya nya no se wahu ya mobo na de amfom so ache ne wa ye frimusiom ene so wa wodo nyina mu ama nanso yanso abaye wo ma na ya dawsi Mpa mono sabra be di dwumadie yi wa ba kyerɛkyerɛ bebie ya ntiase ni ma yewu Kristo wanim tie na odo ɛna ɔkaseyɛ ni yɛnim no kyerɛ yɛn na so bia oboa na obie ya dwere bie ya komamu ni atimi de wasam nante a yɛnso ya bɛda wase onkonkron bra be kasa fa mu na bie o madwenem bia yantiase ani ama odifo Isaiah nkom nhyɛ ne mmam wɔ yɛpɛn so sɛ tie deɛ mobɛte na montiase na hunu nso mobɛhunu na monhunu mu yɛne a yɛgye wadi ne adane yɛ ho yɛte ama yɛntiase na yɛhunu nso a ma yɛhunu mu na yɛtumi adane na yɛyɛ sɛ wo Kristo yɛpɛ sɛ da wo baba no wobɛhu nsa so ɛwɔ yɛ mu yɛhyɛ wɔn animuonyam wɔ Yesu Kristo din mu amen. Awurade Nyankopɔn ɔnhyira wo. Nyankopɔn nhyira wo. Last ɛne da yɛka ho asɛm kakra yɛbiabia nneɛma so ma nnipa hunu sɛ yɛka last a great spirit and a juma oil or more powerful than Lucifer. Last one of my Lucifer yes Satan. What am I so amen. Last Adeba kone says last Aba umua o change you. O chebi anu me so hade o sesano o transform your life. Last ama oba be ye lesbian. Through lust barama be ye gay. Amen. Last ama oba be ye prostitute. Last ama obi be ye arm robber. Last ediani brabrew. Last, I'm addicted to cocaine. Last, I'm drunkard and smoking. Amen. At times, we Christians, yet tackle Satan and devil. I mean, it is an evil spirit. They and only attacker and all. But the spirit of lust yen dealing tiano tiamana fan hodi enti lust anya kwaya wura Kristofo mu adi dwuma bebre. Amen. Otia saw them na oyenibrefo last otia saw them na nibrade ani da na make am obetumi atra saw them teachings are preaching on TV and Tadiana Pabo Biasam Anna Libre Obedi on Comosa Diapon. Amen.
last edi nipa nya last na ama Solomon anso Nyankopɔn ani last o ama Noah antimi anya tenenini ɔbɔ suti a ɔyɛ ma Nyame nyinaa no onya Nyame anim adom Bible na antimi ampurufu sɛ Noah tene because last ama Noah abaya drunkard ɔbɛyɛ akɔrensani last ama David akomete sin dane murder kumunipa because of lust. And in Sauba, be very careful about lust. Amen. Now, the amount to be a Christian in a corner home Abeura. Amen. A corner home Abeura. I know the true Christian. Obian Shannon so. And every proper and every church member as suddenly say daily I ultimately tear last. Na say kono ho mena yade etu. Amen. Amen. Dia koso wiase nyina no akona ye overcome the whole world. That's America for Jigay atum. And you are more. What you say, amen. Baby, a corner Bruno. Omaji Wamuanye. The Pasawa with Yemen. There were so many pastors. Yeah, last 2 more. So, so be a nibrefo. So, Ada be a nibrefo, or Difo be a nibrefo. A bill. What is a drama more than the Brema or no about where bada or who we are open or who we are open mother. I have such spirit no and they control. What can I say? Amen. But the answer is already whom I'm about. Now you are corner whom free me. Yes, Obia Bajaman, ye do not say. It is true. I was here to say Allah. Amen. Now, so I said it. Say you who spirit. I have said Nipan. All about fornicating spirit. Fine. But last, and operating the Pediama, the Pediana, yes, I said it. What you must show me, amen. Rather more. Mama, let's control a big country like Nineveh, like Sodom and Gomorrah. Sodom and what? Gomorrah. Amen. The whole city of Sodom and Gomorrah last captured Nina. Last one, I captured the whole city of Sodom and what? Gomorrah. A decronoso. Only single man and 2 daughters. 6,000 and a walk chronomua. A munipatre pet. And the last ni behind you. Na ninjina a certain man called Lot. Na yere ya wanana dakata so sorry kobano. No so last ni behind you. Because of lust, obadana nchinisie. Oje beso amepa amen. Besrao oya bajema ene ensama yeka no obetimi asom na rade nso beboa wo amen. The other kind be Romans chapter 1
Romans chapter 1 verses 24 downwards. Amanamai mufu musubo. Obianti asemo. Ose nti onyankopɔn so gyaa wɔ ma efi. Wɔn akoma akonom. Obianya daji no ntie. Romans 1:24. 1 verse 24. Meba. Omemie no ha. 1, 2, 4. Romans. The pasa obiati asem yi. Fafri 18 ne kaibra. 18. Osina we onyankopɔn abufu adi firi soro gu nipa a ɔde ade a ɛntene si ne kora kwan no emusubɔ ne ade a ɛntene nyinaa so firi sɛ onyankopɔn ho ade a onim de adi pefee wɔ mu Wo mu na onyankopɔn na wayi akyerɛ onyame na yi akyerɛ na efiri wiase bɔ so tete efiri wiase bɔ so tetete na ade a wɔhunu ya na de wɔhunu ya ɛne ne daa tumi ɛne nyamisu ada ne nneɛma a ɔyɛ ɔyɛ enti na wɔnia no yie biara enti nipa biara nia no yie including Satan, including lust, including evil spirit. Obiara ni wa no yie wɔ nyame agyapade a wayɔ efiri sɛ wɔnim onyankopɔn nso wanhyɛ no nimonyam sɛ onyankopɔn wogye me so a mepɛ amen mama nka sɛm nkyerɛ obiara ni hɔ a now wɔyɛ lesbian yɛ ɔbɛka sɛ onim nyame obiara ni hɔ a wɔyɛ gay yɛ ɔbɛka sɛ onim nyame obiara ni hɔ a nnɛ ɔsom bosom yɛ ɔbɛka sɛ onim nyame obiara ni hɔ a wɔyɛ kramoni yɛ ɔbɛka sɛ onim nyame wogye me so a mepɛ amen wɔse onim nyankopɔn na wanhyɛ no nimonyam onyankopɔn ɛnyɛ ɔno a because of the spirit a bɛtena ne mu nti no wate aseɛ ɛyi n'ani afiri nyame so wɔnhyɛ nyankopɔn nimonyam wɔde animonyam a nka wɔso ɔhyɛ ma nyame no wɔde ma materialism ɛne nneɛma a ho ne deɛ amen to aso kai na wananase na emom wɔdanedane hunu wɔ nsusuyam wɔdanedane hunu ɛwɔ wɔn nsusuyam wɔn kasa nsusuyam because of the spirit a possess wɔ na wɔnakoma a ɛnte aseɛ no durusum wɔse wɔyɛ anyansafoɔ na wɔdane nkwasea gyeme so amen wonim sɛ obi a last ɔru no ɔbu ne ho nyansani enti young man wọ́n sọ mama mienu ní wọn nana danfo nam kyale na wọ́n wọ girlfriend tèmi ní wọn nam wọn ní girlfriend ní wọ́n yẹ kolo wọ́n yẹ kurasi ní kura wọ́n ní mue amen because of that fucking spirit nti wọ́n ní hu ni hu sẹ́ wọ́n ní mi di yẹn yansa wọ́n ní mi sẹ́ ẹ̀dẹ̀ sukuu fún mu sẹ́ unfa obada we are John nso a wa kan kyerɛ sɛ we are Jimmy because John the Baptist ba asase so no wa mfa bada o je me so amepa amen ni nyina you possessed you trust him no one na ba ya honam akono no last antimi antena wo mu baako ne Daniel baako ne why Daniel baako ne Elijah tiasɛm baako ne Samuel odifo Samuel ojema so amepa amen baako ne John the Baptist Jeremiah amen Jesus dia yamfa ne die nsuo is God. Woman you nipa to say baako ne Paul baako ne John Revelator do try this amen tell you 12 disciples 11 disciples no almost last and to be in control that after the death of Jesus Christ omo bo honam we ne nsa so de ne na kono de asendue yɛnhwɛ wɔn sɛ ne ɔmo yɛ gyimifoɔ
show on sa ana so no be ajimifo abusuafo mama nka nyame so no kura nkyerɛw pressure obaje ho oje me so amepa amen amen so wotimi tu akono hom afiri onipadua ma meka kyerɛ odwam have no be kobi amen Ndina Bible kasa munkum makwa nim nipadua di asie na waka amen amen na Paul kura na wasaka na waka kyerɛ sɛ wɔn a wɔyɛ Yesu Kristo deɛ na bɔ honam ne nsaso deɛ ne nakɔnɔ deɛ asɛdeɛ wɔn nim deɛ wɔn yɛ dan hwɛ deɛ akɔnɔ yɛ Abraham ɛne da mebɔ so kyerɛ amen amen Mose kura na pipe mu no akɔnɔ yi ne hwe ho ntakini joke amen amen ebi a wɔyɛ presiding elder ebi a wɔyɛ elder ebi a wɔyɛ deacon wɔyɛ deaconesses ebi a wɔyɛ macro leader ebi a wɔyɛ youth leader ɛnɛ efiri na kɔsi Friday deal with last jɛmɛsɔ kasa amen amen ɛnyɛ ne sɛ meyɛ asɔreba fa no to nkyɛn deal with what last amen amen do yɛnkɔ ɔsɛ na ɔsakyerɛ a onyankopɔn a ɔmporo no nimonyam yɛ no nipa a ɔporo ho ne nsa so ɔhu sɛ deɛ ɛsiteɛ sɛ last bɛtena mu a wɔyi w'adwene afiri nyame a ɔmporo no so na wɔde w'adwene abɛsi sɛ wɔ sɛ woyɛ obi a woyɛ honiri na woakoto a adeɛ bɛn asɔre no spirit no a ɛbɛtena mu no wɔpɛ nipa statue na wɔbɛwura mu to aso kai ɔsɛ yɛ onipa a ɔporo ho ne nsa so ɛne nnɔmaa ne ntɔteboa ne mmoa wɔwe adeɛ amanaman mufuo mu subɔ afei na tia ha yi yɛnkɔ nti onyankopɔn so gyaa wɔn ma efi wɔn akoma akɔnnɔm onyankopɔn ɛbɛ saa sɛ last awura wo na capture wo wie na aka sɛm no kyerɛ no ase nti a na onyankopɔn nso apo asase nso kura no ɔpo ogya wo mafi amen amen nyame ne bɛyi ne nsa sɛ ne mmoa na ma mmoa mfa wo ɔnkum ɔbɛmo atena ase wogye me so a mepɛ amen amen obɛgya wo mafi afei kɔ na kraman mfa wo wate aseɛ afei kɔ mepɛ sɛ meka nsɛm no nyinaa de kyerɛ wo onyankopɔn bɛgya wo mafi because woama kwan ama last akontro wo nipadua ne so amen the person obi a wotie me nantie ne very serious wogya wo mafi yɛnkɔ wɔn akoma akɔnnɔm sɛ ɔmbɔ wɔ nipadua da paa wɔ mu ɔn sɛ deɛ ɔsɛ aka no wogya wo mafi wɔ akoma akɔnnɔm a na spirit na a manifest through you ɔsɛ bɔ nipadua na da paa afei wo nam ana aho gugu hɔ gyeme sɛ amen amen wahwɛ ne amoa a wɔsɛ ɔkata so ne gu hɔ Bible sɛ hwɛ ne wansɛe awareɛ mpa that is Paul ne ka awareɛ mpa firi wo minim ɛbɛsi wo nantu ɛyɛ wo kuru nkoa na wɔso ɔde n'ani adeɛ ehuru and so because of last awurade bɛgya wa mafi na wawa koma kɔnɔm na waka kyerɛ sɛ bɔ nipadua no ada paa enti wobɛpaa ne wuo wo ne fɛre yɛ ntɛm bɛte ɛbɛyɛ sɛ wobɔ life wogye me so a mepɛ amen amen but ne last ɛne ɛyɛ wo saa wogye me so a mepɛ amen amen enti meka sɛ tuwani hɔ so many churches wɔn a wɔn si wɔn yɛ bishop archbishop tuwani hɔ churches wobɛwuru sɛ last adonati wɔ churches mu abayewa te asɔ dɛm na ne ho gu hɔ sɔfo sɛ ɛnɔɔma gyeme so amen
Amen. That church, there is no God spirit. What is here? Already show you a man say omo ni pedua dia bai. Adapa. When you are that be come be say you will season be any dey Awurade ye. Ye season you know, me come what Shannon so. Men come from me ho. No. What you so am amen. Amen. Awurade pese season you know. And Chimanu omo free Evangelist 14, 15, 16 up to 35. Awurade pese obi abayira. That is why our nominal dom so raising nipa bi to teach you said abaya wani baba ho so. Na usuba anya te se mo agya no mo a anhuru no kora ewu won boni mu no. Pega on sala kasa Awurade bo ame. Amen. Amen. Last is so great, dangerous, dangerous. Me person be a utie me no tie na tie ne ye and taking a joke, and taking a joke. What do you say? Amen. Amen. Osi antu onyankopon so gya wo mu mafi won akoma akono se wo bo ni padua da pa wo mu se wo mo ni padua dia bai adapa ya ka so obi bu obi adapa wo yi na daja so wo to ne ho what ya so wo sponsor obi ana me bo pa wo yi ni nakedness so ama ne farefo aya dia bai ehunu. Amen. Amen. Ojimi kasa ne pa said adwa mari esia bo mame akoso ada pa no. Anya de keto atenie nie. Say some she ho. Jeme so amen. Amen. Anuoma ye secret anko obi anim no. Ebe pie mo obi ade ebe. That is last. Ojeme so amen. Amen. Matrosia sese ewunu se say sofu na betimi di sofu akowieye ama wanya don kwanya crown this oye nipa wabo nipa dua dada no ane na kono de asiria anya sa wudi agro oba sankom oba yan sentrene de obeye bi abaye enso boa oboa. Amen. Amen. Yo yanto aso. Efiri se wosesa onyankopon no kora gye atoro. Wosesa nyame no kora salas bewuramu a the truth of God wosesa no. The truth of God where the abai wosesa no. Obi anka me where the abai wosesa no. The truth of God. Because spirit na abetra mu no ama wo live amfa nyankopon no kora so. Ono so de ne dia baba abraw what you say na wa show ma wa di so na wa ma pushi nyame de na sinjai wa ma mu abu nyame de na satoro sem ade so ne mfa so no de ono na de na ma wa di so. Amen. Amen. Celeste owurawa esampa na me ka che ono no sampa na me ka che owurawa obesesa nyame no kore age atoro. Amen. Amen. Nyame no kure obaka tro se ye ka tro se nsanya ubenya so many quotations last urawa o ye sofo enso obaka saware me nsa enan enum ensia ekura ye efi so wan ka so tie so da mo hono da bia wo fa manfo yere no adedero wo je me so amepa. Amen. Amen. Adedero nti oba wo pe no ba wanimu a ora ba se nkom se ne kunu ya bambo nsam wonya no. Amen. Last the kind was a time assembly si kumase mama ka ho asem a certain prophetess
ya waya sore na what they say lady bi kobi o ne no se dada na ukunu ma sore ya fa ne bra ana oba ne kunu oba ne dada ne kunu na ne kunu koy ba ma giant wo si wa di fo ba ne pem no ka kira ne senya mese onko yi ne humusuo onsuo bi me kan wo se mo afam so amen afai oba ne si yo ba ma ne so onko ne yiri si mi wura ko na odi fo de okasa mo a na dem sa wo tie so dem ho no di fo ne kira se wa fo adedra no pi cho adedra odi ni ko nsuo ma ko hohoro ne ho a sabi nsuo mo wa ya na ba ma ya fadifo yi so ne ba mam wa ja se nsuo mo ne ko yi musuo ana wa fa no afa difo ba ya nyam amen ana se mi beto dwa na me bon wo ma chi foke wow before Bible so ya for say ampayo ono so the same thing okobro chimam kotra obi fie sisa na wa kam wa ji wa tra ne fie na wa se ne kunu nkom se wrade so mra Ghana anye so obi ohuru ba ma na wo pen na wa ji ba ma no ne ba ma nete amen last so me say what me say why killer what Ebola last what Ebola amen na kenye hu so for te se me so for wagidin na wo sore ba wote ho akono dedero ma ne so wo sore ba ba ne da wo ya sore nso wotim wo hu anim je me so amen amen wa oje me so amen amen wo ya sore a wotim wo sore oba na me ka se mionu miansa bi wo de o mati kwa ka fom wo ya sore nso o mo ya de abai o mo titi ya power ya ba chiao cancel ya ba ejuma timi ya kasa dwamanye o ba kwa wan amen amen what you say na me ya nyam dwuma na me suffer ketwa suffer prince so famous girlfriend na yira wa no na me nso me wuro ni piotobi ya po na me de correction sika na ya de abai amano anu onu awo akono hom ni wura ni mo ansa na dwuma no wa ba de abai wa nye totally delivered yes adwuma ni no ye bia nyame ni no ma bebre ha o matimi aka no kore ye o ma ko difo bi ho ma difo sofo bi ho ama sofo ne ne o ma da but a son say you don't say you ba confess your sin and you can say sorry bra say I want sorry so difo bi ahye so funfunam wa hye apam wa hye ene wa pam no abobo ne tana wa hye so funfunam ene wa pam no abobo ne tana amen the pastor what you say last and dangerous don't also okay verse 25b what's na offering na was my body as onyankopon awuhira ne dada na amen yenti onyankopon ja wo ma aniwu akono na wo ma de ho what you say the last ni sitia last na ma wo sakire nyame wo yi nyame si nkyɛn wo ma wo de anidie men nipa nsa no ade ente bosomfo bia no ha ogro ho konfo ba wiuto
What you must swam up, amen. Amen. Would do rough what by how? One said you also kind of the person here, say to us. Was it no felling or some body or sin or no felling no some body? A body is no body. That's no body or some of the down. Hold your woman, you are correct. Now, one mother when from my uncle fire be in a council is Sunday and final council. So, for what you say, a lesbian last was an a woman. I do a young fire be any council society. The any council society any council. Amen. Amen. One man. Until Omabira Obano Obadan lost to capture the whole nation. They say Ghana, a woman, Memphis said 2 tests. Last I captured 2 tests, the whole Ghana. I got only 1/3. Did you go? Because my leaders in Yari. What you must want me pay, amen. Miss my leaders in Yari. One someone be there, also yare. One will be a factories, also yare. What you must want me pay, amen. Amen. I tell you. Yonko. Was a salon sooner and Madame Jawane or Bahonam from a young fire beer, a young swan. Ma won't for Madame Mahwako no deli wumu. Na many man and Madame Yada party. Jimeso, amen. Amen. So for once, what was a game? Last. But I told you. And the sort of no be ring you na ya Brahma no catch us so power. Or pursue pointing last a woman. What could you maybe now uncle by sister manager who said that spirit a possession? What do you show me? Amen. And you see, can you pass or the mouth? Or pursue sister Yankopon no correct. No Yankopon should gentlemen, new corner. So bony per the other pa. Cause I'm parliament. Amen. Amen. Zion, the aim of us, and it's a running fire so. Emia wajene ne won tias yani. Ne hunu ya na wradi Kristo ne hunu ni yiye. Oje be so amepa amen. Amen. Enye sika bi awo na mepa chinchi mo nsade. Usika wo de mama me no nya katua. Ne wakatua pa wo soro. De ona afra me no one first as so akatua nhyɛ me bɔ bosa wɔde ahyɛ me nyina yɛ don kwa da bi wɔde bɛdom me enti me nya adwuma ne sɛdeɛ bi yɛ me yɛ ne sɛdeɛ nkwagye a wɔde ahyɛ me ne baa deɛ bɛn na me hyia wo ma me amepɛ paa dɛ ɔtoa so ma me na wɔde nya akatua a ɛsɛ wɔn naada a wɔn ala mu ɛsɛ wɔn naada a na ɛka kyerɛ wo we again we are lesbian nyame betua aka wa asase so obama to hankra pro Jesus toilet kawa the sustain toilet no ebete onu na bo wo woje be so amepa amen wona ma no abo pampas toilet de wa wuhuru na aba woyɛ ɔba nso a wɔbɛyɛ ɔsaa bi wɔse nyina ɔbɛdɔre mmoa afei wo nam a Johnson abɛba wo daa sɛ gyeme so kasa amen tie ne yie wo awurade bɛkyia wo so ka na wie kyerɛ wasa de wato gyem bɛgya sɛ kasa awurade to last free me mu and the Satans your friend and the boy your certain ladies our schools I your program now
possess my one. Me pese me hwe. Me pese me fa suku huka. Amen. Amen. Me possess my one. Oko Kumasi gas. Ebi oho. Philip Commercial. Ebi oho. St. Monica's. Ebi oho. Oko Kumasi ha. Ebi oho. Oko Yasantoa oho. Ti asem ni ye. Ebi o POP. Ti asem ni ye. What they say? Poku arenom. Any of the universities. If you go there, you can say pono. Bama to me in the Bama near China, the Akoto screen show. Sabronia person pornographic behind me. But one of them, I'm not your walker. Take ambush. Come on, say take ambush. Just somebody who will have room say, broom 9. If you go there, go there. Polytechnics, other nursing training centers, teachers training centers, and poly judges. That spirit apostle, asofo nka. Omo ko multiply from next year preacher. 27 steps of success. You are possess your possession. And who was somebody but because on one suffer, when you're part of them, when you're possessed, even possessed. Heaven a reality. Heaven a real. That be a man me say. Me to me home. Na me mama ne ji wo Kristo amanya no. Bisa me no nam na pema untimi ne me nante. Untimi. Me no nam na sika ne birefo a wo beko. Cause me asoro ne sika ne minni. Na mama unso adi. Yes. No anu akatua fenchem jewadia. Ani odo ba wen kokwa amemfa ho. Na sadia ya soro ne dia. Young combined Cody as you and your friend Buru. What was your amen? Amen. The friend Buru. A day to me 4 years. A friend you have 4 years. And you have pages you want. What you must amen? Amen. Your mom is here, be a sick and I saw an correction. I for the ayabo into the so do. And you be sit down. Amen. Amen. Plot your other hair yato. The other hair yaso light away yato. What you must amen. Amen. Oh, so you sit here. I must have another one. Amen. Amen. There's platform amen. Which is so an new page out to sell left. Ojina so amanfo antemas na de wo no die me ma fa nipa behwe obaye ojina so na de wokọ kakrakra nti obia behu ojima so amepe amen amen ti asem ni sofu bia na nibiri asori sika ani asori ni oma no sa asori o aposese me so hard ya bay possessed you already possessed. Amen. Go to Asokakra. Na said ye wa mu se obekura Nyankopon wonim die mu nti. Wo se na said ye wa mu se. Sankofo no wo kura nim die o. Wo kura nim die pa wo nam fam nim die. Wo ma ko school anya gira bere. Wo se na said ye wan kura so obekura Nyankopon wonim die mu nti. Onyankopon yi wo ma adwena emfra. Onyankopon so yi wo ma madwena anya de emfra se wonye de emfata se onye de anya de bay emfata amen amen the person de me bo so nyina uhuru unsa bible no ye bi no ro ne akan ne de ato ne ko but what de eka
suban way ana ma awurade to the whole Gentiles agree sa suban way amen sa akono honhom na akono nsaso ani akono obi ho a wonu nko na wadam wugya na obeye worship amen amen tieniye anso otwetwene ba ma otwetwene ba ma obi atwetwene ma ba ma nsore biu otwetwene ba ma na ma ba ma na nya de ba nsore biu oba sore ba ka so akwa we de wa calm we very good one about time in the depending and so now last home ya de ba atinimo amen amen so now last tinimo adama ko am person wo enemy ye hye no nso no me say I don't trust any man, I trust myself because I know myself better than you. So when me against her yaba sorry yaba obi bi sam sa hwan na Christian ya me pagya me nsa nka se no omote ha no the one so show na show ho ma tu mu no so so ye Christian ya afa na so aya de ba that's all. Lord Jesus Christ kai was say monsubu be kobi Peter so ura one time yonko one hour down kwansam ayaji adie what you say I want to ask you back say anyama na mayimo na maja na yim na mumu ba ko yade so no can disciples no na ba ko na mu wa yade bonsam and so no disciples no yade ba o ka hu bi amen you will never be brave ho but you sorry singers about me say watching the dressing and not God's spirit and I'm on a dressing a spirit of lust and I'm on a dressing to attract men to obey TV show nasa so the also people on the TV the one and living in the whole actually so you're complete possessed. What you show me by amen amen well complete what possessed. Shalom. Amen. Do you know what do you say? 29. Can you say something? Se nipa adia entene nyina amumuyo. Onioma e feel last mu ba no. Amumuyo. Amumuyo. Enibre. Enibre. Enebone aye wo ma. Enebone aye ne ma. Nitan. Nitan. Awudie. Awudie. Akasakasa. Akasakasa. Esisie. Esisie. Braboni nyina hye wo. Braboni nyina ehye mu. Wo ya sutifo. Wo ya nipa, wo ya sutifo. Nsekubofo. Odi nsekuro. Onyame atamfo. Wo sai nyankopon de an. Atamfo. Tamfo. Anodinfo. Na no odin obedi fande ne hu sesi a. Hantanfo. Proud. Na so obi ni ho awo. Ene bone falebaifo. Wo se ne bone falebai. Awofo asemu aso. Wo mo na kreti bone. Wo je me so amepa amen. Amen. Wo mo timi kreti bibi na beda ho. Na fo obi eye bi. Yes. Ne bone falebai. Awofo asemu aso denfo. Sa na ma me ka sama wo bullshit. Wo di ananim wo bra twam. Woniti. Oniti. Apam se. O ka so oniti a so ni leader. Wo ya apam di ai. Say for ono ba ware ya wedding nso be fama. Ono ba ware ya wedding nso be fa ba mato. Kono. What you say? Yes. Ono no nyonko ba be sia ya lesbian. Wo je be so amepa amen. Amen. Moko high dan a one different girl. Ebe so ba fu mo dware de o mo nsa hyehyɛ wo mo. Apam a da woni ne yere ne kunu ntam no wa dan. Asano. Woni do. Oni do. Woni mobrohunu. Oni mobrohunu. Wasina wodi Nyankopɔn ahyɛde yie sɛ owuo ne sɛ wana wɔyɛ sɛ. Wana wɔyɛ sadeɛ ne nyina yɛ Nyankopɔn ahyɛde yie sɛ owuo na adan. Ɛsɛ. Woje
me so amepa amen awiye bram ne wo mepa o chew ani diem hwehwe mu sanema ye bobɔ so yi ewuruwa ane pressure be delivered amen oje me so amepa amen amen obi ti America ofi weyire ho no ko weyire ho wonu se wo bi ho no a ompe ba ma onware oye apam self always oye yiri say on say nipa ni nipa ntam ba na wo ba no so wonwa wo obe set a big confusion between you and your wife amen obi so ba ma bi ho a ompe oba wonware o ka wa hyew no wa hyew pe o so o me okunu o so dia why wo fo oni garden opa adwuma no de ne ka besi anim ho furu na men kosiu wonso gimi wonim se wa start to dawa jemeso amen last a demon or serious we are more powerful than devil what we release Lucifer eternal man be Satan or here you are man you are kwakuma nu now but last bet me am be again oje me so amen last bet me am be drunkard or smoking or thief and to be very careful je me so amen busa oni amame so na nsare busa busa nsame nua dunia uhunu sai nti dia kwa so be ko heaven answer no I don't know what for. Lest you are dangerous of a Joe Sahasi. I see. Mama ma said too. What you say amen. Amen. Yana person enipa huru. Say you can last year. Last year enya say nyame ade bi a wo de ni na mo. There were certain things we are your friend of fashion. Amen. Amen. What you say? Your fashion. Last year, Trojanus materialism. So, nipa bi a wo sika ni brefo. Sika ho akono tinimu. Amen. Amen. Nipa bi o sesa ni o ma boss won. Wi ase akono ya de abai. Tinimu. Last, ani bi ka ho. Last, onima didi me. Nabio. Last year ni brefo ofum no yoma amen amen enti obi ansa no obi be kwa kwaji sikaduro no na sika ho akono na awura no amen ansa no obi be kwa kwa sakawa na esa ne yoma no jemeso amen amen last timidi no masofo adifo medi nyankopo di srawo examine your life first try to but modern say obi deliver wo afisa ho monene de ai masa obi abaifo ansuro no suro de last year de ai atinimu obi abaifo ansuro no mese suro de last year de ai atinimu because one man abaifo timi confess easy me abaifo boa me no tuma me je me so amen amen but obi a last tinimu no last ne hye no ama wo mie na no nka o kan ne bubefu enyo na ne buafu o spirit no ebubefu nyame mo amen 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 me go step 2 the person yi wasom kwamba so na last abafa so aba kwamba so na last abafa so awura me anawo number 1 tie sajani ana last wo ti omu a ya wo wa you are possessed last
na last home at your more you are possessed what Last. With the beginning. Then kwala abramuna na kono no atinimu oje me so amepe amen last the person catch up last number 2 kwama so na last be fa so awura memu ana me bebo so ba oje me so amepe amen Amen. ebia films hwe yenya free ho films hwe another bebo so kakra amen Amen. films hwe ebia wo TV ho na wo hwe na obi kisi obi about draw attention amen Amen. about what them to us na bere ma bi no oba bi da draw attention amen Amen. unim ni anti a ma America tuo ane ma ball bo ya ma man sata de tenten unim ade ko de to attract men so de be ya bere ma baba ba trans ya de be Ashe. it is so match na obehwa nya match yo obehwa ma ho e de ne be si obrem bon sambi na sampa na me ka kiro